Yamobi bi akwa ababa Opimso TV ne Opimso Radio. Aha aye manhia kotokofiem atenaya akrobia asante kotokohene yera na ase to bebi wetena se ehwe nsem wa ekoso ewa santememu edi yie etu yie na tiefo beka afie atwam no bronya boso na etoso dunum ana akrobia asante kotokohene ne nananom amanhene etena se na yera de to nananom no anim se nhyiamu atwato a ono mu ehyiamu ewa afie mu fise ye ben bronya bosome no nto be mananam kwan no bia kwaka na busua ho se de be ya bronya no one na busua ebedi nti afie atwam no bronya boso na etoso dunum na yura close council enne na crop ya sante kotokon yura na ase to be bio SBA council na said you all close council no ne asanteman close na sanso de ne obia no enne asanteman council ya ka asanteman council a nananom amanhene wa asanteman mu etreko bunu east ahafo ni nyina ka ho bi nti benya sampa manhene se ne oba nhyiamu ewe bi benya tuobodom ofuman ni nyina ka manhene a mo hye asante ase na hwe ne nsem a ewo ho a eye nsuaye na ewo ho ni nyina ne se dasebre o se bonsu ekọ ne krechi no amamre ne amane kwan so na yesi ye penesi na mu ye fa amamre ne amane kwan so na ma be yewura sitire se enumonyam a ode be hye mampɔman ama bi ka asanteman ne Ghana man no ebraso se opese oyi ohina oba betena da sebre anamu yewura ma kwanse no onkotena se na adehye ba besra akonya no onhwem enyi baako na onfa akonya no ma no amamre ne amane kwanso na ahema akotena se ma adehye besre akonya no yemu baako fa amamre ne amane kwanso de betu yewura nim ama yewura ma kwanse ne yefa no kosi apatam na yenkyerɛkyerɛ fie amane yenkyerɛ no abakɔsɛm a ɛda mampɔn akonya ho ni nyina ekoso ma na ahema ne mampɔmpanifo ebe yewura sutire ma yewura sa ma kwanse ne onko na onko suan kyerɛ mampɔmpanifo ani kuro no na ontena se na mpanifo no so nsi bibi enkyerɛ no ni nyina koso a enne ejebo ne abruwa yipuma kwan mu a yebesire nsuaye yewura paganiti makwan a wase bibi ade akyerɛ krobia asante kotokwan na ma yewura ade tumi amane se onko hwe mampɔkuro no so onprimpuntu onprenkoso onpre asumdwe ama mampɔma bi nka asantema ma bi nka Ghana ntenne bibia mbomma mampɔn this year yenya no nenne na yebesire nsuaye ewo yewura ho ade amano saaso na dwansa enso ade ewo ho ne dwansa hena ono so eye dwansa manhema fa amamra ne amane kwan so eyi no se ono enopese obetena dwansa akonya so no ene ono so yeba besire nsuaye ade amano na dwansa de ne abre de ne beche yewura no na nsem kakra ewo ho aya brantie baako ade hye brantie baako akose rantan kese kan se wode ne dwato akoma na ahema na ahema eyi nipa no amoni din na akyea me nam se na mamre na mane kwan so da otene enti no ocha brantie se da bi eyentam hunu ana waka se bi wode dwato kwa na ahema asom nko ade che se ne de hye no nanso ye dan a nipa baako pe ene bedi akonya no ochena sem so obi anu a onim nti ye kyerɛ abrante ma ne te ne ho ase ema abrante yayi na ono ba bɛforo dwansa akonya no oni nyina etomu a anigye ne ofro so yewura ma kwan sɛ onko suan kyerɛ ne mpanifo no kuro no na ne mpanifo no so ansi bibi nkyerɛ no ɛno ono so yɛde ne ba ye ba bɛsire nsuaye enso ɛde ma dwansa hena ɔbɛnte na obɛpiem ɛwɔ manhyia kotokofi ma yewura ebie council na nsɛm a ɛwɔ hɔ Opimso Radio Opimso TV ahwɛfo ne nyina yɛde bɛso mu